Right, I was on for me church, Obi Aquaba, Eddie Baba Grace Steve, some Jesus Christian point and crop out Mabusua, Obia, and when your master saw the kind of Wadoro, Manoa like and our comments and our share. I'm a for France when you be a said you're in down. I mean, so be in your shop now when you was welcome as what day. And fa, and Mabusua, Nina say, a man, now what you train, you then come over 2 money, a far rara, a chums in your Dom National House of Chiefs, a gazette rara mine. And what she ɛna yɛde breku nso update bɛsom yɛde to mu nyinaa mo nim sɛ nyankopɔn twɛdi ampatom ɛbrɛ a ɔdɛfoɔ kyerɛdi aboa asante a ɔtɔ so mmienu na breku man ne esuade kyerɛ breku man no esuade kyerɛ yɛwurawie no the chieftaincy declaration forms ɛka ne sɛ CD forms no nanom ɛwɔ breku ana acting president nanom aka nyinaa tintim ɛwɔ so yɛ a ɔmo de afiri breku ɛde aba which is in the breku municipal ɛde aba the Bono Regional House of Chiefs bɛyɛ sɛ na ɔtwe mmienu mu nie yɛ a ɔmo twɛn sɛ nyame yɛ adom a abere bi a national breakfast no ana de be free the Bono Regional House of Chiefs aba National House of Chiefs Kumasi na yetintim ana brekum man din e won kratem as a man of the brekum traditional area na ebusua na bebre na ebusa menya course bebre enzo testimony ade ebusa se na ewo duma senso akosise ubisa die de man wada ma sanse monti e na yeti baby there is an update from a Woduma traditional area. I mean you know no more din komo na the tell say metimi a confirm the amount exclusively on by Grace TV say Sabri na Woduma se man and na no more traditional area ho almost chieftaincy declaration forms no yankopon twedi ampatom a free Woduma se yeah Abba Bono Regional House of Chiefs the Sabri am not say the Bono Regional House of Chiefs has in possession the chieftaincy declaration forms of the paramount chief of the Woduma traditional area. Yeah, they are can say nyame beyadom no e free sunyane that is the Regional House of Chiefs, the Bono Regional House of Chiefs, e about National House of Chiefs Kumasi. E bere bia nyankopon twedi ampon e be adwa national bishia no anom de beba na bia ayasumje na with our checks no just say best bosome ene na ohwe kakra ni e na anom we Woduma se e de Woduma se man chieftaincy declaration forms no aba the Bono Regional House of Chiefs ya omo hwe se bibia be yasumje na yame ya adomo a okoji aman kwa na kyerɛ ya ɔtɔsomie no the CD forms na ba if you oba national team e dia concratem na bibia ya asumje sanse busia ye tie ne sɛ ohwɛ ye man Ghana sɛ de mra ne amamra ne amani sitie no a ɔhene ne hwan ɔman mra ne kyerɛ sɛ chieftaincy act 2018 kyerɛ sɛ ɔhene ene de ya fa amamra ne amani kwan so yi no na wafa amamra ne amani kwan so nyina etu ana mo bia esibutu na wɔsɔ de kyerɛ ne kro na wɔsɔ kyerɛ ne kro wi a sabi osho ni bia say osho de chedi raya osho na say na we go through all the necessary customary processes ya gini tum obaya ne prekope na emu obaya ne wie no enam say de mra na ebu mind e wo say odi kon kratem na Ghana mind so ju tum say wo yo hene eno ene kofa CD forms and gazette na ade nsensem nyina eba ti nyame adom Woduma se man hene we meet all the conditions we try their share ne mind every ne mind we try their share no wa gina tum say kwa yi no and we try we announce one more and I'm say Woduma say overlord which is the occupant of the golden stool in nyankopon twedi ampantom na no more Woduma say e kan o man ne e ma ni be so ade kire yura ne wansa kwa no be so ade kire yura no e be say abosome be say me nsa ne no na no more Woduma say di nanim kan e swai ade kire yura so be di no kure o ma so na kire na o man na kire pa and what you answer na o man ne ensu swai ade kire kro bia sante kotoko ne e wo men share kotoko fi no meeting conditions we na wie no na de aka and the American one which is the gazette of a man of a Woduma traditional area and you know and announce wa on say abribia Mr. American so he be ko akura traditional area bia you or hina ohwechi or acting as president of the traditional area acting president and to be kaya men kan tutu also boa Mr. American madaroma ebra na amampo hene ko akura no na efiji ase hene Mr. American yes sabi ko na efiji ase ne ko akura na efiji ase ne sabi ko akura na hwechi ona yedi fa hene ewo mampo traditional area to no ena sebina no yi no se onhwechi se president of acting president of the traditional council na fe okwa bi ti se sampa ebra sampa man na te kunya so na kofis no ekwa akura wa afim pimienu ene nso the year 2007 no na kodwo masa ya na yekokwa hene kokwa ni kuro bi o sampa empate mo na hye sampa man no ase na kodwo masa o ye acting president no sanso ya don hene of Sampa traditional area no and hwechi as acting president at the Sampa traditional area enti in the same case that me church we are okwa offense nso a ebra na dwam na kenten ko akura no na di fine and the hwechi at the offense so traditional area as acting president we be ya abribia ya na oman hene enya man no na offense so man eba kotokofia wo na di fine tie dwam
yɛ wɔn hwɛ sɛ biribiara ɛbɛyɛ okay sanse na wɔyɛ acting president na mba ne kyerɛ sɛ so ɔhene no kɔ akura na yɛnya nsi bi na acting president no ehwɛ akyire a ɛbɛ a yɛbɛsi manhene no ɛwɔ sɛ manhene nkrataa no sɛ medika kan free baabi a kuro no ɛwɔ ɛba mantam no akuro no wɔ mu no na emu bɛtia ne sɛ ɛwɔ sɛ free ɔman no meka sɛ ɔman na mekyerɛ paramount traditional area na ahenkuro ɛwɔ sɛ free traditional area na ahenkuro mu ɛna aba region no region na ahenkuro nti in the case of yɛmfa sɛ offense yi ɔsɛ offense for instance nkuro ɛka offense man no ho dɔɔso pɔpɔpɔpɔ mede yɛmfa to kɛkɛ na mede atoa me nkyɛn mu na asɛm a mede to dwa so nkuro ɛka offense man no dɔɔso offense man no ɛdɔɔso paa ɛkenka su akoma dan ɛne nkuro ahodoɔ bebree ɛna ɛka offense man no nanso sɛ kɔba sɛ ɔman hene foforɔ ba na yɛfrɛ ne nkrataa deɛ di kan na na ɔmatena nkonnwa yɛwɔ traditional area hɔ no wo nyinaa ɛbɛ wɔn nsa bɛhyɛ ase acting president nsa bɛhyɛ aseɛ na anam ho asɛm yɛkukyire nyinaa gu nkrataa so na ɔman hene foforɔ a waba no yɛkukyire ne ho asɛm agu nkrataa so akyerɛkyerɛ mu sɛ ɔman hene a waba ni ɔbɛdi akonnwa sɛ de akonnwa din a ɔde abɛdi akonnwa ni deɛ nti a waba ne sɛ deɛ ɔbɛdi n'adeɛ no sɛbi ebi abaamu owuo yɛ a ɔmpa adepa na abɛfa ne korɔ anaasɛ ebi a ɔnsɛ nyɛ owu nko aso na ɛmɛ yɛ sik ne ebi a na ɔhene a ɔte hɔ no yɛtu ne firi akonnwa so a yɛtumi kyerɛ mu sɛ obi a distillment reason a nti ama ɔhene foforɔ aba no deɛ ɔte akonnwa so yɛ distilling no ɛna ama ɔhene foforɔ aba nti na yɛakyerɛ nyinaa mu wɔ ha sɛ na obiara te aseɛ na ɛno ɛna mekyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ saa nkrataa no ɛbɛfiri the traditional area hɔ no aba region no a traditional area no wɔ mu a ɛwɔ sɛ free traditional area na ahenkuro nti in the case of offense so nkuro no na ɛwɔ ɛka offense man no ho dɔɔso ɛsɛ wɔ sɛ free offense so baabi a ahemfie no wɔyɛ traditional area no capital as traditional area no ahenkuro na aba nti ansɛ akomada no nyinaa ka offense man ho no yɛ offense north but ɛnkɔfiri akomada na bɛba ɛbɛfiri offense south baabi a ahenkuro no ankasa wɔ kyerɛ man no ahenkuro amammerɛ ne amanneɛ mu yes in the same case yɛfa baabi te sɛ mampɔn a also nkuro ɛka mampɔn man no ɛdɔɔso ɛsan so yɛ dispersed and in the case of mampɔn it is afigyase ka mampɔn man ho mampɔn afigyase na yɛ nifa hene de ma sɛbi obisɛm kana na mampɔn hene afigyase ɛyɛ sɛkyerɛ east mansi no I stand to be corrected afei nkuro bi a sa ka mampɔn man no bi ni Jamase but Jamase ne mampɔn ɛni mansi ne baako wɔ aban mu sɛdeɛ afigyase ne mampɔn ɛni mansi baako nti Jamase for instance Jamase wɔ sɛkyerɛ south yes ɛwɔ asante that's asante agona mansi na henkuro ɛno nso yɛ nkuro no bi a ɛka asante mampɔn ansakora na adwira nso abɛka ho bi nso Jamase yɛ benku hene afigyase yɛ nifa hene asana na adwira na yɛ adɔnten hene de ma mampɔn adwira nso hyɛ adwira sɛ Dumase mansi no mu ɛwɔ asante mamu ha ya yɛ nso ka mampɔn no but ɔmo nyinaa yɛ ɔmo nyinaa ka ɔman no ho yɛbɛkukyire wɔn ho nsɛm titiri no acting president yɛ ne nyinaa ɔno bɛhwɛ te ɔmo nyinaa register abɛbɔ no mo tusa na mo nyinaa otusa na mo nyinaa wie a ɔman no yɛ a waba ne krataa no ɛni kwan sɛ kɔfiri mede ka asɛm kɛkɛ afigyase ka mampɔn no adwira ka ho ne adeɛ ba ɛni kwan sɛ nkrataa no kɔfiri saa aman mu biara na ɛba ɛwɔ sɛ firi traditional area no na ahenkuro in the case of mampɔn traditional area no nkuro na wɔka ho ne dɔɔso bebree ba ahenkuro ne mfa nkuro no ɛne mampɔn kuro no ankasa bi a ɛyɛ mampɔn municipal no nti wɔ sɛ nkrataa no efiri hɔnom ɛsɛ mampɔn municipal no ɛhɔ ɛna ɛba national anaasɛ ɛba regional mesrɛmeka in the case of mampɔn deɛ efiri mampɔn na aba ɛyɛ regional yɛyɛ Kumase na afei aba national yɛwɔ Kumase yɛyɛ nso nti saa na ɛwɔ Dumase deɛ nso amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛberɛ ɔman hene esu ade kyerɛ asɛnkwa nyinaa wie no na amammerɛ ne amanneɛ kwan so na yɛn ho hwɛ akyire na wosu akyerɛ asɛnkwa wie na afɔ baako to kofi bi so ade kyerɛ wie na sɛ wɔdi nyinaa mu amammerɛ mu na aka aban mu deɛ ti kakra na no ma ɛwɔ Dumase wo nyinaa boa yɛn na acting president yɛ ɛyɛ ɔkɔgye aman kwabena kyerɛ yɛ ɔtɔ so mmienu na ho nsɛm ne adeɛ nyinaa ɔnkɔ kyerɛ nyinaa de gu nkrataa so sɛdeɛ sɛne fata ne yɛka ne sɛ chieftaincy declaration forms no ɛna ɔde free ɛwɔ Dumase in the case of ɛwɔ Dumase nso nkuro ɛkɛkɛ ɛwɔ Dumase ho dɔɔso paa but ɛwɔ sɛ free anaa nkrataa no ɛfiri Dumase hɔ ankasa ɛna ɛba a ɛyɛ regional house of chiefs ɛsiane sɛ Dumase ɛwɔ Dumase no ankasa ɛna ɛyɛ ahenkuro anaasɛ ɛyɛ ahenkuro ɛde ma traditional area no nti wɔ sɛ hɔ na nkrataa no firi ɛfiri hɔ no mu a na aba Bɛbono regional house of chiefs kakra kanya no nom kyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ bosome ne na ɔtwe kakra ni ɛna ɔmo de nkrataa no ɛfiri ɛwɔ Dumase yɛ a ɛwɔ Bɛbono region anaasɛ ɛwɔ Dumase yɛ mansi no Sunyane west mansi no na ɛwɔ Dumase nti bɛyɛ sɛ bosome na ɔtwe kakra ni na ɔde firi Sunyane west mansi no ɛwɔ Dumase ahemfie ɛfiri hɔ nom aba Bɛbono regional house of chiefs a ɛwɔ Sunyane yɛ ɔmo twɛn
sɛ nyankopɔn twɛde ampɔn yɛ adom a ɛbɛfiri hɔ no na aba na anom kyerɛ sɛ o bɔne bi ansi wɔ kwan biribiara yɛ okay biribiara yɛ asomdwee yɛ ɔmo yɛ very optimistic ɔmo ti di pa sɛ ebi a nyankopɔn kwan yɛ adom a the next sitting of the National House of Chiefs no na no mo free the Borno Regional House of Chiefs and that president ne registrar ɛbɛboa no mo de ɛwɔ dum ase man hene ne nkrataa no ɛfiri sumiane aba national ɛba national ɛto na mo bi ɛsɛ na ɛfata na yɛn hyɛ no so sɛ sɛdeɛ mmara ne sitie na no kwa yɛwura akɔrɔ bi asante kɔtɔkɔ ne kan yɛ mesrɛ meka sɛ ɛyɛ Regional House of Chiefs ne deɛ mmara ne hyɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ medium meka saa ɔmo yɛ conduit ɔmo de yɛ krataa no yɛde brɛ ɔmo a ɔmo sɛ ne sɛ yɛde kɔ sɛ ɔsomafo a monye nkrataa na momfa nkɔ ama me ɛsiane sɛ mea memfa mmara no nkyerɛ sɛ nyamea na wɔsɛ mede si mu kɔ daabi ɛnam sɛ mewɔ ma ntamboa mu amammerɛ ne amanneɛ mu na mmara mu aban na de mmara tintim ɛyɛ statutory body yɛ aban na de mmara tintim wɔ hɔ sɛdeɛ ɛsi tie nti na monye na momfa nkɔ national ma me however the House of Chiefs no ntumi nka sɛ traditional area no de krataa no aba that's the CD forms number yɛngye yɛmpene yɛmfa nkɔ daabi ɛsiane sɛ traditional area so far as the acting president ɛna no mate nkunya nyinaa tintim na wagye atom de wɔn sa ahyɛ aseɛ akyerɛkyerɛ wɔn nsɛm nyinaa no yɛde brɛ original na fabra national na sɛ biribi wɔ hɔ a national bɛka nti wobɛkae a meka da bi a na maka kyerɛw sɛ ɛberɛ na sampo ansɛnsɛm no gyina mu a na samba gyafla the chieftaincy declaration forms na the Regional House of Chiefs the Regional House of Chiefs in person bɛgyina yɛnteyɛ sɛ sɛbi nipa bi fa akyire mesrɛ me ka na no bi fa akyire ɛde yɛnua yɛwsɛ a modi ankrataa ɛba National House of Chiefs sɛ wɔn engazette no ɛma wobɛkae pa sɛ the research committee of the National House of Chiefs hwehwɛ no sɛ bi ɔmo gye to mu enye ɛsiane sɛ Samudi went through all the conditions of Sampa. First of all, Sampa has an overlord. Idris Muhammad Committee, 1986. A rubber stamped that. Before that, Kranan Katana dance be bread, dance here, Ebisine, in our home. Taking in them. Okay, Sampa is under the Golden Stool. Have you sworn allegiance to the command of the Golden Stool, Debbie? But there has been an arbitration at the Ministerial Palace that you were involved, which it is on record say you lost. And I say, men can say you lost, but you in the end, you know, every told you I say, what family this year. And how then you bring the character say on the year my hinting the engineer gazette system. National House of Chiefs yes, there be object to me on one yantum. I'm an uncle ban say tree, and you may have the more and an answer by Jafla dear by Sebi National Tituma or one gazette. In the same way, no, Regional House of Chiefs, the character on the Bahwa. A man say a budget na if a call. Maybe also the call. But the National House of Chiefs are not just a Bedu and Gazette on mine, there be name of Bedu National House of Chiefs. There was a research committee of the National House of Chiefs. And I'm not two on what say, on the hearing she will be who say, oh, and Category Bay, how genuine is it? Because me and Tiazen comes with me up by Cat every day, of course, may on my hand and answer me a big crow of crewman castle there be. It means to me, as I answer by the cockrana, you may scrutinize the accuracy. Scientiana. The Kodu National House of Chiefs are. It is the sole prerogative of the research committee of the National House of Chiefs. Or more you may do this on the Kateya Abbey. Sanity, the award must be Yamia Dominic free the Bronze House of Chiefs Bedulu, a National House of Chiefs Commercia. The research committee became okay, Kateya Abbey, if you if you award the most traditional area, it was Sunyani Westminster in Mantambe, Bono region. Okay, a word must say once what can I say? A word must say owe allegiance to the occupant of the Golden Stool. And Asanteman is an integral member of Asanteman. And say, "Uti abako se wamuche se sa bread na covenant che ya no di kan." Ya santua sanumi ade. Akonia okon ya na ye commander of the Western Ashanti Army. Ni na commander in chief of the Western Ashanti Army. Ni anu mo a Western Ashanti na ebo na half enclave na the contingent na ekon e won sansan mo se sa bread na ya Asanteman. Na covenant che ya ona na ye woduma ni. Ona na ye commander in chief. Ya enya asem ketwa na okonko den gida mu ekonko den yi pa e de ebo aye ma bibia ya asomhwe sebi abakosem kyerese men kan panyimfo nyina ya men kan na mu a e wadu ma se ya madaro ma no fuma dwodwo abakosem kyerese commerce risk course e na brofi sebi di na wi ya enti e hwedi nyina hwe abakosem wadawo okay wadu ma se ne o allegiance to Golden Stool ene o hina e den krata abai se na sitie wo tu sana mo nyina. And let's not forget, if you call around the army, now there was an official letter from the Mensia Palace. A free Mensia Kotokofi, but the pizza, but Rara Eka Santa my home. Yeah, something I just any woman. No, if you Mensia Kotokofi, the can't tell me piece of what I say. Rara my hands right the train into the moon tomb. Now, one gazette and tina, Crata win our Babbe Kawa. Emma
National House of Chiefs Research Committee no say okay any nkrataa yi abɛɛdi mu esan sɛ ne ti ɛne kotokofi nso de krataa aba sɛ ampa wɔ so nti mo nyi nto na mo fa krataa no ma. In the case of Rara de Rara man deɛ no sɛ Rara ɛwɔ Biakoyɛ mansin no ɛwɔ Oti mantam no eti no so free Biakoyɛ mansin no yɛ Rara wɔ mu no ɛna ɛkɔ Oti mantam no mu nananom ɛkɔ the Oti Regional House of Chiefs ɛna free wɔ ba national na maame nkasa asɛm wɔ yi bisi bɛpɛ de saa nkrataa nyinaa bɛba yɛn mo nananom aba so nananom a ɛwɔ the Oti Regional House of Chiefs, especially the president of the Oti Regional House of Chiefs, ɛyɛ Nana Soglu Alo the fourth, wɔn a yɛ Lekpe Manhene. Onim sɛ bra, nananom a ɛwɔ the Oti Regional House of Chiefs, ɛde Rara Manhene chieftaincy declaration forms, every Oti region aba national no. Ɔmo saa akɔ atwerɛ krataa from the Oti Regional House of Chiefs, ɛde pii so sɛ o, ɔmanhene a waba ni nti no, Rara ɔmo ayɛ checks na ɔyɛ ɔmanhene a waba nti no, ɔmo nye ne nkrataa na ɔmo gazette no. Of the National House of Chiefs. Inti madwuma no yɛ tia na meka sɛ even in some cases no there was a letter from the Municipal Palace and also ba catch the Regional House of Chiefs say ɔman na ɔbɛni nti mo fa nkɔ national na yɛn gazette na ne adeɛ. Inti in the case of Owodumase so they make a research committee of the house no ɛbɛto ne bo ase of the National House of Chiefs, not the Regional House of Chiefs. But Regional House of Chiefs yɛ masɛ sɛ ɛgye a ɔde ba mo mfa mbra mo de ba national ha na that the research committee of the National House not to the boss I go to ni I checks be also here. Now almost here checks in every to ma present it to the standing committee of the House of Chiefs. Now fe now I mean say na see ya gather na nana bibia ayasunji na bibia fefe. It is a bibi and cow bi kra wo mu a and no enye the authority and as the work of the Regional House of Chiefs say omo na begia to na so mo into. So na be kaya sampa de no ekwaye nsem bi o na call ekodu high court kra na high court kan yɛ afei ɛkɔ appeals court na appeals court ɛhwɛ dɛ bi still na House of Chiefs ne person bɛyɛ deɛ a ɔmo National House of Chiefs 24 hours sɛ mo gazette ɔhene mo fa ne din kɔ National Register of Chiefs nyɛ saa mo benya ha and I'm say National House of Chiefs first of all is a body amra na de aba it is a man kan asɛm mo asɛ body amra de aba deɛ ontimi twetwe na ase san sɛ wonya amane a waso bɛrɛ hyɛ pa nti saa bɛrɛ no kai National House of Chiefs president ɔgye a ɔwɔ yɛ agye bi ka sɛ asɛm wei a national court wakɛnt no na wɔn sɛ ɔmo yɛ court ka kyerɛ sɛ within 24 hours 24 hours na bro so say pɛ asɛm aba saa bro na mu ɛna ɔmo to ɔmo ase a ɔmo gazette ɛyɛ the paramount chief of Sampa traditional area sɛ deɛ sɛ na ɛfata na yɛ gazette wi a ɔde ɛmɛ show a typical example ɛde akyerɛ yɛ gazette wi a yɛ kyɛn sɛ ɛboa ɛma odin kɔ nkrataa mu odin kɔ nkrataa mu National Register of Chiefs na odin kɔ mu bi na deɛ tie obi si na odin kɔ mu ana ayɛ dɛ aban mmerɛ mu no Ghana ha ahemfo nyinaa din ɛwɔ nkrataa mu sɛ akonya wei na wodi na we akonya wei na wodi na we akonya na wei na wodi yɛn tie sa ne sɛ on sɛ aban de mmra na eyi mampani yɛn mmra Queen 1992 constitution na ɛhyɛ yɛ sɛ mfie na bia yɛn to abanyi mampani nti nam sɛ mmra na nam so am yɛnya mampani nti nanom de yɛ amammerɛ ne amane but wɔn sɛ mmra no so bra nanom ho ban na ɛboa ɛmo so timi nya dibre anaasɛ ɔmo timi etimi ka bi ho mo yɛ man mo nti sɛ aban kura bi na ɔhene bi to anamɔ wa ɛgye sɛ ɔhene a ne din wɔ nkrataa mu ɛtintim ɛde akɔ nkrataa mu nti wobɛka yɛ a ɛbra the Upper East Regional House of Chiefs ɛkɔ kyea ɛnana yɛ anase yɛwura president no yɛwura president ka sɛ the law is the law of the with chiefs who are gazetted and recognized by law sanse yɛnya de odin kɔ nkrataa mu a Ghana mmara no gye wotum nti sɛ odin wɔ nkrataa mu nko ara deɛ a mmara no ɛma kwan but anyway sɛ yɛfa kwan bi so na kwan yɛfa so de obi din kɔ nkrataa no kɔ ha adwene a yɛtumi yi firim in a similar situation where Kayana no you are kasa or catch the registrar and the research committee so mo hwɛ sɛ ɔkɔ nkyerɛ a ɔpanyin bi adi ne din aba nkrataa mu sɛ wɔn yɛ nkyerɛ a hene no ɔmo nyi film ɛsan sɛnte saa and even with that I know say there was an issue kakra with the research committee ɛsan sɛ saa abere no if say bi a thorough ayi bi kɔ so a nkɛbɛma na beto dwa mo ho sɛ there be nkyerɛ papa no ɔmo de nkrataa akɔ national na ma ya gazette no any kwan sɛ basa but anyway ɛno deɛ ɛnkyɛ de ho update bebree because yɛ di ho nkɔmɔ bebree ya nsɛm no biara is in the pipeline tie busua mo aya na mo bisa na mo nya abotere bibia nsɛm bi wɔ hɔ a ɔnsɛm mpanyinfoɔ mo akwan ɔntumi fa beto dwa but bibia da na kwan ya im sɛ brɛpɛm nyankopɔn twɛdi ampɔn yɛ adomo a asɛm na kodi National House of Chiefs so we are looking up to the National House of Chiefs president and then also members of the house and also the research committee so mo tu sa na mo no because ɛno akyi koraa wɔn twerɛ adeɛ ɛsɛ aba sɛ I'm saying the free the Regional House of Chiefs by say or my elevate na the mine and na make am wase and the cover so there be national say you too say ni so na no tiem so there be and try and kasa in the first place no eh kotoko hin nko ni bia there are documents and evidence to show and to cover say
mo de gazette ama ɔpanyin bi sɛ ɔyɛ ɔhene wɔ abira ɔn nso akora nkyerɛ ɔhene kɛse a na ɛha adwɛ tɔkyema waka sɛ yɛsɛ yɛ ne man hene nti ɛno deɛ House of Chiefs no bɔ to gwisi dɛbi yɛmpene ma no National House of Chiefs kase yɛmpene ma no ma saa ɛna afei ɛyɛ gazette kɔ ɔde ama papa bi a ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ nkyerɛ ahene ɛwɔ abira anim sɛ yɛwɔ baafo abɛkɔ abo yɛ a ɔno yɛ nkyerɛ ahene no ɛwɔ National House of Chiefs nsɛm a ɛnkyɛ koraa nyame adom na biribiara ansesa ɔmbɛfra asɛm no na biribiara yɛ asomdwie so ɛno nso yɛ sɛdeɛ siteɛ nti odi kɔ nkrataa mu yɛ gazette wi a ɛbɛboa ama wɔn wɔtota nkunya mutumi firi mu traditional area ɛkɔ aban hɔ sɛ mo ne aban kɔtwetwe nkɔmɔ akɔpere mpuntu aba especially sɛ ɔyɛ man hene a wɔkɔ aban hɔ ne aban akɔpere mpuntu de aba okurom biribiara ne adeɛ a wotumi ne aban twetwe nkɔmɔ wotumi ne presidency twetwe nkɔmɔ ɛfa nneɛma ɛho ne sɛ bɛtumi aboa ma mpuntu aba okurom na mmom sɛ yɛnya gazette wa ayɛ anaasɛ kɔsi kɔnso gyina akwanti ayɛ wotu anamɔ bi amammerɛ ne amanneɛ biara sɛ fata bia wotumi tu ɛyɛ deɛ na mmom mmara no mmɔ ho ban so ha nti ɛyɛ ana ho hia paa sɛ wodi no bɛkɔ nkrataa mu ama biribiara yɛ aso yɛ na ɔhu sɛ sunyane ɛbɛtɔ dwa sɛ gazette ɔdɛfoɔ ɔgye amansan bohan kɔkɔ wɔyɛ sunyane mmɔnten so a sɛdeɛ na ɔman ne ahyɛ white na okura handkerchief na wɔte car so a ɔnam kurom yɛ bɔ gyina so a it should tell you the worth of a gazette from the National House of Chiefs emu oduru asombo ɛboa ɛma wahene ni sipi amammerɛ ɛno yɛ mmerɛ mu kɛkɛ mesrɛ meka ɛno yɛ mmerɛ mu ɔne aban ne adeɛ nkorankora nkita ho biribiara yɛ asomdwie nti I mean yɛ gazette nso wie deɛ ananka biribiara unless there are dubious means bi anaasɛ first of all research committee no biribi tɔ kyema kakra deɛ a ɛnyɛ saa deɛ no biribiara yɛ okay nti with in the case of Sampa deɛ Nana Jafla ne gazette biribiara de n'akwan ɔmo sɔre ɔmo sɛ deɛ ɛna gazette dabi because sɛ gazette no ɛnyɛ obiara ama saa mo deɛ a it is on record sɛ nananom bi pɛɛ ne nkrataa de ba National House of Chiefs ɔmo gazette no ɛna the research committee hwɛ mu ɔmo sɛ dabi yɛgye tum enye yi esan sɛ as to the best of their knowledge onyɛ ɔhene ɛwɔ ɛyɛ Sampa and if it was nothing a menyɛ sure sɛ nka ɔmo make move kora sɛ yɛmfa nkrataa no ɛmfiri Sampa ɛmmra national so ate aseɛ ebusua and I think that some of the facts and some of the stuff yɛte aseɛ yɛbɛboa yɛ na biribiara ayɛ aso nti ɛno yɛ baako yɛ a yɛka ɛde akyerɛ amansa nti saa abere deɛ yɛtwɛn ɛberɛ bi a National House of Chiefs bɛhyia no sɛ nkrataa no bɛfiri the regional House of Chiefs but no regional House of Chiefs nyane aba national anaasɛ ɛmfiri hɔ no ba nyinaa yɛne kotu amansa yɛ santam yɛsrɛ nyame sɛ ɔnom yɛn kwa ɛne ahoɔden nyame adom na ɔde ba deɛ a national bɛto no boa so wagazette ɔman hene na ɔde ne din akɔ nkrataa mu as the paramount chief of Ewo Dumasi traditional area yɛ ɛwɔ Sunyane West Mensi no mu ɛwɔ the Bono region na ɛneɛ atadwe yɛate dɛ na biribiara atene na anim atene na kwan mu ada hɔ yɛ ɔman no bɛtumi ahyɛ aseɛ ɛto anamɔ bi ɔpɛ sɛ wɔtu na aboa ama sɛnea ɔpɛ sɛ ɔne nanom nyinaa kɔ ɛwɔ Ewo Dumasi kɔ aban hɔ ɛkɔ pirimpuntuo ba na ne kwan so ano na biribiara ayɛ asomdwie so interesting times ahead ɛnya abokyerɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma ebesi akɔ wey by popular request because people were asking saying they will do once so akɔ akɔsi sɛ tena metena sɛ enye yi ɛwɔ sɛ etu anamɔ bi ebetumi etu bi a sɛ ɔkɔ na ɛbɛkɔ akɔpɛ nsɛm de abɛsoma amansa yɛ tu nyinaa yɛde nyinaa abotwem abɛsom so the update is that nyame adom na nanom of the world Dumasi traditional area ɛde ɔman ne a chieftaincy declaration form so ɛfiri Dumasi aba Sunyane Regional House of Chiefs ti saa bere am na ɔka sɛ I can confirm to you exclusively on By Grace TV say Ewo Dumasi paramount chief Okoji Aman Kwabena Chaya Otosumene the chieftaincy declaration forms Sabri about the Brown Regional House of Chiefs yeah I can say what did be free one more back na bibi no kwade say I mean it's an administrative body and the registrar or yeah wait me at the about any moment from now that is bibi answer santi yenya boche yeah we say nyame adom na betu pe ntempa me you astray gazette is over pe me you astray na bibi ha aya so give me that as oje bre na ohwa medi ade kwame so gazette na bia na wonim sɛ titi ho yɛnhwɛ deɛ da yɛ fidie su yɛnhwɛ na wode gini kan kɔhwɛ bra yɛmfa bi nya example bra National House of Chiefs announce Sampa hene na Nana Jafla say a gazette na yɛnkɔhwɛ bra yɛ ba me dey similar and as a sample of gazette and as a Sampa my his gazette me dey beto afidie ni so na yɛhunu sɛ de titi why na bibia ya so de yɛnkɔhwɛ bra sisi a whatever ma all hours upon receipt of the copy of the order to insert the name of applicants into the register of chiefs. And we all if you haven't done it, of course, the consulted me, I invited our counsel, and we all agreed that if you fail to do it, then you will face
contempt charges. So we wish to inform all members that this is what we did yesterday. We did it because God really compelled us to do so. Dakra, Okay. So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Abusia, so that was a brand National House of Chiefs. Officially, one announced to say Nana Samba Jafla didn't get contract because of tension. I won't in Yakwenya Koko Trebi. Say, be a man saying, I don't dance tea. Yamia don't necessarily research committee go through all the say, cut on your free. The original House of Chiefs, Yane. Chiefs and declaration from the free, the original House of Chiefs. Eba, I am National House of Chiefs, Wadaroma. That research committee in the Ashram, no, to be okay, yeah, checks in the okay. Officially, presented to the president. Say, be now president of the National House of Chiefs, be making that declaration. And I say, yeah, I'll be making the announcement. So, Yamiantum says, yeah, ya gazette, a word to massive mine. Said, you share some party, and no, Chiefs and Yamiantum, one number. Yeah, I'll be see your mind, or mine, or quail cry, a film pim, you know, any a doing so, and I said, yes, sir, na a fatay, and I'll come crying, and not to sincere. On a word to massive mine, or take me, so quail cry, a film pim, you know, and it do and so. So, yes, on your screen, a sample of Gazette here, you can also be reading now. And we a sample mine in the Gazette. Or shares we extract from the National Register of Chiefs. A Gazette will didn't call Kratem. The Kratana, a more sample, be na a dancing. And the Anthony Nadi, National Register of Chiefs. To Bekaya in 2024, the Bono East Regional House of Chiefs, the Basse, incredible how you wouldn't free the National Register of Chiefs. I have been call because, especially Chobodon and call because, since you have 7 working in him. But me fatan also the any example. The Bono East Regional House of Chiefs. And the character by say yini debia meka yini nanam bi din fin kratem. Essentially there can be only one paramount chief at a particular traditional area near there. No much one way on checks now. And he can say basa near there now upon the work kratem watanaso. So yeah tanaso hin no zanzo techima futu hin no sebu omuhwe mu a tanaso is here mind hin something that pages am kuni na ya mind. In the end me myself tanaso ye mind no. Now obi to so your hin ya the customer mind for floor. So on the city nti da bia me the example dwaben ne mampo example say konongo ka dwaben man ho no o ye konongo hin nko ade that means automatically o ye a member of the Dwaben Traditional Council yeah also na dwaben man nti means da bia rather say Mr. Meka o ye konongo hin o say on fa konongo nso na dwaben man ne wo de kwakosom asem ka man for to say bia na agogo man ne Mr. Meka ana bia na mampo hin da bi e basa na say o de man hin na sas na kwasom man for once a traditional area no na ba say ni ebi na isi what teach tanaso no say opportunity is o tanaso cross so hene ya o sound say teach me foto hene meanwhile tanaso na ye kan was say si anyame ado ya man hene say o ye a sub chief claim so a sub chief and so your hene kwa tanaso a e was say ye in service to the paramount chief of that area na ye tanaso no nemum onfa tanaso man hene o man nya man dey but tanaso man a potential tanaso man hene asase enkosom a man for in this case teach man yeah ohwe nkratem ne ade a sesi omu ya mind de atpa na say egitum sa enyi so that is nana sampa hene enkrata no ebi na dash no enti we yento was nyum gusi be a asama making na obi a picture of it this city. This is an extract from the National Register of Chiefs krata no hin for Ghana in adin wo no we efremu na aba enti first of all on say mantam no a krono no sampa e wo Bono region enti we say atwa Bono region wo honum afi uba date approved by NHC na NHC the National House of Chiefs. And the Yanshas was a date approved by NHC and the 10th September 2025. And that's a da and that's Samba Jafla. National House of Chiefs approved and the core Kratem 10th of September 2025. Last year, over the live streaming bro on Sabrin. Serial number as well in 503. Title of office a mine paramount chief. Traditional area no a sampa of a town or village. Also, you can say traditional area no bi o wan ko na account ni na doso me de mampole example na ye hwene nyina mu wi a afi traditional area na hinkro no e no ne hia pa entie bi a mampode atwa ka ho afidias ka ho jamas ka ho de atwa say traditional area no a ka ha no be mampon town or village no na still na sanso ay mampon it is a sampa the traditional area na sampa traditional area na the town or village no so ye sampa
So what you say Madaroma afi a word Dumasi dey so traditional area na a word Dumasi town of village so be Dumasi one no a so on say dey city but they be a me traditional area dey ne be kakra e be a Mpuaso Japekrom traditional area asem ka here Obuno region German South mention ma Mpuaso Japekrom traditional area no be Mpuaso Japekrom town of village no be Japekrom so on say dey city ha anti Madaroma akra ti ade sana boa ma bibia ya asomdwe the traditional area din no any krono every kakra na nka me dey mfato anyway be si mitima me dey mfato ame ati ase nti ye hwe traditional area no ade ye betwe ekuchi egu nkata so na afi abehwe krono ankasa nso ye de no so ato nkata nso na bibia aya asomdwe so okay nti no of his two name of chief no I want to train na Kofi Suno the second and Kofi the second no on the kura enti ze on betina kunya so God must say man die on so obi say na kwa me kran nan enti no first of all the way kan akoso ne say on be kan atwe na kwa me kran die ansa na yabetwe ohena obi na no obi si na nan no edie enti na Kofi Suno the second I was a private name of chief ni di ankasa odi bedi akunya no ni di ankasa na ikran ansa na obedi akunya no Emmanuel Christian who free appel nature of change na dey deaf na say oye nyame dia abusia ho ansa na man for eba that's somebody you in the same way a word do master the no so na kwa me kwan yo to so nsia akwa 2017 te no so na kwa me kwan di ba wa nature of change no dey na ba ya sabe okoji amai kwa na cho to so di eba na kwa me kwan akwa anti nature of change na be deaf but nyame ya da achi bi Kenya as African number 2 man ne ba nature of change na kwa deaf e be disturment esan say ye two o man na ote no na foforo eba abusia wadara won say the city enti date of change da be na Nana Kofi Suno to me kwa kurenti sisi anasa Bajafra na be o here atwe honum 8th of May 2017 sa dan na o man ya no te akunya so ekwa kura je kwa kura na wo sesem e be sesem na foforo ba ye se ba e be nya o man foforo de dia bank kratem madaroma enti wo ba se wa wona ye Nana Jafra so de and also the same thing now 10th of September 2025 serial number no 504 will be replacing no after title of office near mine Paramount Chief traditional area no Sampa after town of village near Sampa still name of chief no Nana Samba Jafla the second so after private name of chief Emmanuel Ankama sorry Justice Emmanuel Ankama a peace court judge after nature of change near the instrument I was want to see a dantem until we hear Oshe Nana Kofi Suno the na was no a and on the nature of change na deaf but oba actually now be share Nana Samba Jafla the atole the and on the nature of change the instrument the asakra man na Samba Jafla be nya kunya di na say this year kunya so the sacred man na Kofi Suno free kunya so say owu e na be fa na koy da be no e na ba nsa da this year kunya so ni krom Sampa 30th November 2023 and sana bronya bosome no mo middle of December 2023 was a Monday obeswadi she record be asante kotokone I will mention Kotokofi and this is a sample of and this is an extract from the National House of Chiefs a trace the idea him fusi akunya so a ye dem din contract em why city and we also hear me the National House of Chiefs for a logo no dem afi we shall certified true copy and we nye na da no kwetro do you free the National House of Chiefs e buy nyame ya dum na ewu adum asidi and also twedi ampon ebi ka no sakra wi mu maye ne a bia be koso asomdwe kwan so sa na bia ya so yeti wo de me for we example ti bia ye fan say Akuapem traditional area for instance sisi a o se ade ko se ko fulati akunya so ebe a o hwe Akuapem de no na se omo ye nsaka yin na omo de oman di ko nkatem no a first of all a name of chief no na as two name no o se ade ko se ko na we dem body na akansem a private name aba na answer no ko abeba no traditional area no be Akuapem traditional area. However, town or village no near Akuapem traditional area. By no ba be Akropong. It's answer Akropong na Akuapem man na ahinkuru. Obuzian was that city. Ha, enti bia me fa me na asona PC. Na osadi for multi of repaying extract. Na say ne gazette ni example a. Ya na osadi yo na say osadi for multi of repaying edian. Obo say traditional area no Achimabu akwa traditional area. Town or village no ebe chebi. It's answer one year sabi traditional area ni na ahinkuru so enti sana ya na etie modern woman na mdi ye faton keke misremeka say be yin na ebeti ase na mepe edin a traditional area no ene ahinkuru din ye pe because most of them no they got job in traditional area ahinkuru ye job
nti yen ma yen ti ase ye ka se bi amampo traditional area en kroni ye mampo oh sana ya na most of them akwa ya gona traditional area en kroni ya gona but na me pɛ the traditional area ne din no ene ahenkro no edin no nyepe so na metimi dia yemfa ton na ya ti ase se de se nti abusua interesting times ahead pa nyame adom sisi ade ye twen se agya nyankopon be adom obesakra wiem na wo bie wiem na nyankopon ya adom a ewadum ase man ne esremeka National House of Chiefs back at that is say the Catalonia free Bruno Original House of Chiefs eba ebedum national ede muntu mu any more money bu na ebe so man na no try say ewadum ase na no mo try ewadum ase omo ye bantamafo yes yenti na no kwa kam ya say bantama efo timi di akunya e wo ewadum ase for so etimi di akunya e wo bantama nti po ko ewadum ase kra omo try say na oba bantama ha efie do no e wo no ban ahemfi na efa ye ewadum ase ne bantamafo yes yin na ya de ba ko ti abrebia ye mo to ene kroye emra ye ntem na ye konkohwe video ba ko ba video ye kohwe ye bra na na mo ewadum ase na ewadum ase man na ko ji aman akoji aman kwa na che yotos me ebe su ade che yerewie na odaw ni anigye ya na ewadum ase for wani agye no da irase just na fere be se wani so ka che kwa oba santime mo ka kontri efiko yes ewadum ase e ka kontri efiko kontri ya ba for bantuma han na da no na yi na enim se ewadum ase bantuma de mo ya de ba ko bantuma han ba se de abako sma kam ya tibi no tina se o kontri efiko mo na kwan so ara no so omo san so ya de she di akunya no mo ye e corner for na di akunya se corner for bi ni brokum afei asante abrekum asokore na se brekum asante asokore afei kofori asokore se crowd wo yaka dance akunya kese no plan so eye Mr. na na mekona fo ene di to yenkohwe bra na o man na bi so awi na na no mo a me ade share wo wo so woni age no da yira asante na se awosin kwa brekum yenkohwe kakamba ye ba ade aka bi beto so ne ade aso odaroma Nana ye bianu. I want to be what's it? Nana ye bianu. Yeah, catch it. We are seeing an answer. We are the master, not the Yasu. Now, Yanya come as well there because fear be brave and a fear. Akọ tibia na enye na enam ti kese so da epa opemso asantema wura otibunu te bere ye tikoko akire ahwehwem amayahu se yenya amanfrafo bi na mu ye ya de hye we hono ya da na sepa onyankopon fa na hoden ni tumi a ode ama no amfa bi nka no ho na wiase ha ba bia obia konwa yere bia no onka kan no mra sante he no ho omra otumfo yana na otumfo o se tutu nyankopon ma nkwa tenten ebi se wa ma wi adom ase aso bie ne na hoden a ayira mfie bebre no na de ye nsaka e do nyankopon ase bebre na na kese nkomo otumfo re na chenko nyane na begafo omono kredie chese wiase mekase wiase dia abroso dia Abusia enti wadaro man yakwa kwhwe kakra e de aba na there was a scene to love, it was a scene to behold na efe papa ya enya sekreto enti ye de bepem ase ni mo mpa ni na ya boss nyame be yatom na the original House of Chiefs e de nkata na free e sunyane aba national commerce enti mpa na bia di mo na bia timi akoso asomdwe kwan so na timi atumpon na ne o manyina aye from medasi se o jebre na o hwe me di e de kwabna usu ha e by Grace TV mesro send any dedica ya beka ya ho subscribe my what na like na comment na share e ma hofo nya bi hwe sanse ye woni pa bebre
yeah the best some of the tire chin nyame nti bibia ebi ye koi kai say ye tomfie e wa twema yabe a 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and a 3 na kana a single room self-contained yes ba ko ye master bedroom and a 3 na kana a single room self-contained afei enya no kwa kokoda nti bibia ope bia wo fi obi that free so for like Prempeh College area or air corner 10 minutes per no do mpu area na open kona koto fi no wate na no mo de biara da if ni e kama no ye fi bi ni we dey say kutu say bampa nya fikitwa afei me kan for obi to the enterprise ya ma kuma se South Central Junction oh patare papa e papa ni perfume papa perfume ade go one e boy and sound for ya say obi to the enterprise o kuma se South Central Junction omo and American for the amount to make no mutu na na de nyina ni mu na ensi we ye said ya ese na e fata ebusua mecheche mu aso na me go so make am for the church Battle Grace Financial Services and so e wo ho ya make am one some the church ka say Battle Grace Financial Services o mu dwumadi o mu di na na say ebusua omo intermediary financial group and also intermediary insurance group omo hwe bra obo ene ne oma ene sika e ba won se mo na ato ombo ase na wa insurance company papa na bata on what me no meto na mo na china bi okwa onye mu a on ancho intimi stro Ghana from America and Canada and afi bi a woni America na Canada but ukra hon krata o we Japan yo wa me stro tempa any Battle Grace into na mama dan na kosi and na to ase hene yere stro me kan kotokwa na ebe mpona na yere mama dan na on e kofa buy e de ma Battle Grace Financial Services na nkasa obeje ofreso on we to na mo bibia ye e de ama se de ese na efata afi de atwa to kra recharge your automobiles cars what Ghana na papa recharge your automobiles na kwa obenye bi ti kakra bi ekra obi a opeka e wo kumase a so kakra bi ekra obi a and then kan Ghana be bi akwa recharge your automobiles aso ye omo number na das no on beje na ka bi se fata bi omo de ama ebi nso a wo car na ekra no what you swatch unya beton but unya tofo a car come recharge your beton no do sika na ma na bibia ayasunje ebi nso aya banjuma ni ye teacher ni mass master wa chire mass sa unya kai bi the bia we am say power square ni ade but we here car ye car mo say cost 90 equal to 0 until we here car mass master we here car ko le ko ji car bi the bia nko so yi e fa mo aso je kwan so nurse for ni ade o kwa mo ye share we ya banjuma ni kwa de o de o da e san say de here ni say we de wa dance ya chere say we ya banjuma ni amba ma car ni bi na wo tu ani kakra na bibia ye de ama umpere na edien na ope recharge automobiles American for the ama afina no mo a mutie akunya so asofo yi ma mpanyimfo a ebia mo de mo nya aban dwuma yefo but mo address ti ye hwe mo ebe mo a mo so mo recharge na mo nya nhye ye mo car ni bi na mo tu ani kakra na bibia akoye de ama bisu me dase se o chibre na ohwe me wa kontum na person to kan so de bro ma me na papa onia bi a recharge fu ya be ye de ama frɛ mo on be assist na wa to kan fra kontum be du Ghana hanso a port wo mo agent akasifo bibia ho ma bebo a no want me can be free airport on at the amount me that's all the force of jebre now share me nyame kan ina ya want to name trade mom e mom pass ya be ya do na kasa no be free the reason house of cheese aba national e ba be ju pe ne ya sotia ya be so mo na bibia ya so me dey the kwap na usu nyame kan o be pa be hia abusua makra hwe on si bye bye